Uziafo mo bibi akwa baba so German Scafe so ɛna so German TV so subscribe to channel no mame like video na share sɛ de bɛyɛ a wonua bi nso nsa bɛka video no bi ne nyina atumi de abɔ. Abusua sɛ wopɛ sɛ wotwa any NL game a sɛ yɛ VAG, No Rush anaasɛ Monday special to aseda mesrɛ wo ɛmfa baabi a sɛ wobɛba so German bɛba yɛ akakyea na yɛtwa games ama wo. Mesrɛ wo numbers no na wɔ ha no 0599212255 ɛyɛ Sister Selena 0544237828 Bla Vicent 0256654614 Sister Linda and 0246898449 Bla Foster. Now person so German me ankasa me so metwa game no ma wa madawro ma me number ni 0593673300 wode send me a metwa ama kama. Anopa game wo buy be ma 25% commission. Yes, 25% commission. No Russian so 25% commission. National 30% commission. Yes, national 30% commission. Would so and tempa na so no onsa ebeka usika. Okay. Nti en hwe de wo for VAG NL VAG Saturday. NL VAG Saturday. The any can hwe setup we transfer from Fortune Thursday event number 832. Mehu so ato double 4 ha na wahyɛ wɔ 11 ɛwɔ machine. Owie na ama 79 na wato 86 machine. Owie double 6. Owie na 86 no oyi aba. Oyi ba wie ama double 8 35. Okay. Owie na wato 23. Owie pɛ na wabeto single 3 39 56. Single 3 39 56 na wahyɛ wɔ 34 ɛwɔ machine. Nti wawie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event yi nkɔdi. Nti wobɛhu sɛ saa 35 wei wagyampo aba abɛtwa ne ne 10 so na wɔ event yi so no mɛpɛ sɛ yɛbɛyi so 35 53 49 35 53 49 ɛwɔ hɔ. Nti wopɛ me event no a na wayi saa 3 numbers no atwa. Woba current na sei na wabɛhyehyɛ no ɛde ama yɛ. Okay. So sɛdeɛ wɔhyehyɛ no ha no double 4 no asɛ wei owie 79 86 double 6 nti obeto wɔ ha no mo double 4 ni so no asɛ wɔ 11 owie 79 no asɛ wɔ 86 owie double 6 so saa pɛpɛpɛ owie pɛ ɛna obeto 86 yi yi by na obeto double 8 35 nti owie 86 yi okay 86 no oyi na aba so we are no beto double 8 35 ɛwɔ hɔ kama owie pɛ ɛna ɔbɛto okay 23 we are no beto 3 numbers no single 3 39 56 no asɛ with 34 to ɔto 23 we are single 3 56 39 so no asɛ with 34 nso ɛwɔ machine nti owie deɛ a ɔsɛ yɛmfa event yi yɛnkɔdi yɛmfa event no nkɔdi. Okay, yɛnhwɛ second setup nso wɔ ha. Second setup wei na saa setup yi a mekyerɛ wei ɛtɛ 3 numbers. Ɛyɛ 3 numbers 3 direct ɛna ɛte wɔ so. Yɛnhwɛ deɛ wɔ ha. Ɔsɛ so ɔto single 3 78 83 a single 3 78 83 so ɔto saa 3 numbers wei a yɛnkɔtwa single 3 and repeating fɛntwa 1872. Wotwa saa ma wei mmiɛnsa single 3 and repeating fɛntwa 1872 so nti woba ha ɔbɛto 23 wɔ event number 8685 685 ɛwɔ Fortune Thursday na wato 23 we are 1 2 3 na ɔbɛto 56 machine we are 1 2 3 4 na ɔbɛto 3 numbers no na asɛ 54 ɛwɔ machine to awie deɛ a ɔsɛ yɛntwa 18 single 3 72 18 single 3 72 nti woba event number 693 a ɔbɛto 23 we are 56 na ɔde alog 21 kɔ machine na ɔde alog event no so nti owie deɛ a kotwa single 3 1872 twa gum na ɛbɛto twa bi na ɛbɛto. Okay, na men confirm wɔ ha mfama yɛmla event number 14
5-1 ɛwɔ sports ɔtoo double 6 ɛwɔ machine 1 2 3 4 na ɔbɛto single 5 owie ɔma wo 26-23 owie pɛ na ɔbɛtwa 3 numbers no 83 single 3 78 83 single 3 83 single 3 78 na wasɛe wo 36 nti owie deɛ ɔse single 3 no repeat mfa ntwa 72-18 72-18 owie a 72 no na wasɛe repeat ɛwɔ hɔ kama so yes na kyerɛ sɛ ɛno no nti twa bi na ɛdi bi nti woba current na wɔbɛto single 3 78-83 no so single 3 78-83 nti wɔsɛ single 3 no repeat mfa ntwa 72-18 twa bi na ɛdi bi wotwa a na wɔatwa no kɛse na ɛto a woanya kɛse adi na kyerɛ sɛ ɛno no okay na ma me confirm single 3 72 no nsa mfa ma wo as 2 direct okay so bla international hɔ bi event number 1352 mehu so ato 61 1 2 3 4 na wabɛto 39-83-56 39-83-56 nti wobɛba na single 3 72 na egu mu hɔ kama single 3 72 na egu ɛwɔ ha no mu ma wo kama yes nti twa bi na ɛdi bi woba na ase ha nso a ɔbɛto 56-72 56 owie a 72 no ɔngya mpɔmla so ɔho yes nti ɛma 72 no ho yɛ den papa wɔ hɔ pa ɛwɔ setup yi so yes na kyerɛ sɛ ɛno no nti sei ɛna ɛbɛnya for yɛ full game no sei na ɛbɛnya for yɛ full game no ɛyɛ pickings na sei ɛna ɛba abɛnya yes yɛ long pair mu no na yɛabɛyi yɛ best 5 so na yɛakɔ for yɛ best 3 18 single 3 72 no saa 3 numbers no ahoɔden wɔ hɔ a atwa no kɛse na ɛbɛto na yɛabɛtwa 2 direct single 3 72 single 3 72 nti ɛna ɛbɛkɔ for 72 as a free banker 72 as a free banker nti twa bi na ɛdi bi nyame nka ho ɔma yɛ nkwatenten ahoɔden wɔ mu bye bye na wopɛ sɛ wotwa wo game nso a wofa mfa nkɔ baabi a na waba yɛ akakye ha na yɛtwa ama wo kama bye bye